Odofo emane haw se wo san so ahwe sini we biem me se emane haw se wo san so ahwe sini we biem eye asema esi ankasa eye restore enu nti ana mpese me kirem e kirewo na wote ase yie no na kakra me ka kirewo no se ewiase da wo bia no me wani nso ema wani mbre onyonko da me se ema wani mbre onyonko da abranti ya one bosumi egina honum yi omo ye enafofo mienu ana omo wie school na wei adamfo no abenya sika pa wabedi yie na wei ni kona adamfo no nche ko bisa ne se menua na nse ye ne ye wie school na dwuma be na wokoye ya wonya sika saa no ana wei adamfo no ka che ne se menua minkoye adwuma bia wo na momo no busum bi na mekọ ne nchen ana mekọ ka me hawo nyina ade kire no ono ana wa ma menya sika saa no enti se wo pa ma menkyere wo ne ho na wo so kọ na kwa kan wo hawo na fa kire no na obenya sika te se me ana we ni ka kire ne se menua kire me na me nso menko na menkonya sika te se wankasa na we adamfo no kire no ana waba ne nchen na we ba bosom ne nchen no ana we so ka ne hawo na ade kire bosom no ana bosom ne ka kire we se matie wasem no na momo no ansa na obenya sika ate se wadamfo no agye se wode wo maame etwa so na wani yem hye no ono se nana madamfo wankasa ankyere mi hu wankire mu saa ankyere me ana bosom ne ka kire we se so kire mu kire wo se wankire mu ankyere wo so pese wonya sika te se wadamfo ne dia agye se wode wo maame ba ayi we na ono ka kire bosom yi se nana ebe ya ma menkofie na menkonkwadwene ho na memfa muaye emfa mra na bosom ne ka kire we se waka mate mama okwan na wako na emomo no mehwe wanim odofo ewiase da wo bia mo wani nso da wo bia mo wani nso ama wani mbre onyonko efese wonim kwan a ofa so nya ne sika mesra ofasene fatu hofo she video we fama wonu bi na ono nso nhwe na ofentu no hofo se bia na onti bibia se a obetimi atworo e wo comment section ho na se opese uso dwumade asen a ya homatofo 059 5050 777 059 5050 777 afei so sa won subscribe ye YouTube channel na mesra so be subscribe ye YouTube channel se na be ya ye de sene foforo bia tuma onsa ebetumi aka onyankopon hyirawo na onye wokese bye bye.